to the city square. Ajaku TV is everywhere, telling tales, keeping old songs strong. Join the rhythm, sing along, feel the drum beat, hear it loud. Voices rising from the crowd. Every frame's a piece of gold. Ajaku, from the hills to the city square. Yo, Ghana mine adeshimai. Eneso medenchia. Ema obi biala. Baby biala onipa bia wo bia. Ohwe eyetete mofra TV. Enko ade menchia asonso. Wa wunya bi so nhwe misramo. Mo manya bi no moma munua no soso enye bi nhwe. Mon subscribe na mon like na mon share. Eto daso na mo comment. Frise ha no asema yeka na ha bia ye de beboa onipa asetenem. Yenka huhusem ha. Ti mesre se monche mon subscribe na enko akirimaye. Na dodo no ntimi hwe bi na omomfa nsua de na omomfa ntutu omhofo. Bidin edi kofiedu wo frem agyaku abrante amaje so. Enne de enya nika kra. Amze na wotwe se ne mo antemenka. Na be ma yemre. Eye tetemofra eye yesinia ye nyuma ye to ye concert e banya ye bo e TV ye nyama brand ye baako a ye nyina ye nim sesini adwumam de waye bi kakra kama a ye friend Killer Bobo anase Sujaman e bi kra friend Killer Didi ankasa ane Collins Menu yanka bianshim na wu abeto na basakom ayale ana oyale ne de mekura age mensem se enipa ne ho dendenden yedi nkomosere yi boye ho yo esanse ho dodo nti program aye koye no rawra no untimi nko bi twen ne ye kwa aba banfu ni nakasa ifiada ayitu ye ni nyina omne ne kasai memenda omne ne kasai kwasi ada no pakra ebiti ne nka na ebusua bebrete ne nka o confirm se yebeyi no be dumiyunu mpam enti ebusua akra eba ha wo mu omunyayi na ono ankasa wo ba fie dada afi ebo nundu ane anyante yese Killer Bobo soja makwada soja waye nyamedia na abranti ni nyuma de edoso nanso meme nkra bata adwuma one me beye no anase obedi machi se bia ni wura ne me no mfie kakra de aba yenya ye kura ye nenam be mfie dunan maintain ho asemboni bia soja mpentokwa ade ye bufuo no obadwojo wakoma ebre wo honko ade ba bia obesoma de okase onyi bia no obeye na sia ne ye bekone dia ebeyihu se yade enhwinhwa nipa nto ho enenuma se ninsia ne ho dendenden okoba na me kwa yale sabi abawo wa mabio tetemafra adwumayefo TV fo banfo sinifo concert fo ye ni abere papa baby anu ye adwuma bi aso menim se wo mo ni abere mangada security fo menim se wo mo nyina sa abere die obi ato abese no eti yahwefo a mo hwe ifra buruchire Africa countries ni ane Ghana atifi ni anafo ni atoye nyina asemo a ato eye tetemofra TV
eni obi wo beka se mpre bebre ya na ye de to so se we ewu ampa me kra me ti wo ya bo ma wuto bebre nanso we de mia me pa manum aka ne de na che se edon na bo ama eye minian echechire busuya nyina awre ne ma ayonkofo ne dwumayefo nyina echechire obi awre ne mum yesre obade nyankopon no se ompe ne kurabie emaye sre no a se de soja onye basa ompe ne kurabie emaye nenso ni nyina wo nyame nsem atemwo de mini hutumi ni nyina ewo obade nyankopon nsem sese abusua ye nhyehyeye se na wotwe edi anim ya eye da brada ani edi no na wotwe because edi 1 week no ewo kokoso so jala ye chiri ho akokoso tikim so free anraga na eba so free joso na eba na se osi junction ko ade a so ope kokoso ka o kotikim anase ufri kwada so na se ufri abu akwa no na eba uduru so fo laya obenya kokoso taxis ni bi kotrotroko emu nwa kra so jela e chiri ho kokoso tikim yesre adofo sinifo nyuntofo Ghana fo a mope kila bobu asem Ghana fo a mope eje kwa asem eba ni se ya de ato ne ni ono nkwa na yi obi biela wo pepa ana adagye kakra so obeba bijai na wotweda no omna mijai na yiduru ho so a yehunu na yiye da no soso ye de aba betuwa medam nyina mu ase ewie ni se ya na esese ye koya boafo a omoso ya senema tambia yetimidi dwumadi e de bremu eye Odifo Samuel Prayer and Counsel Center Odifo Samuel Prayer and Counsel Center Odifo Samuel ya mekana sem awotwe mienu sane menene tena ha enema oyiyi baaye no ejimensem eni egusu wa atwen yemu asen bi ene kro beba beto efiri se makai niema ni bi na memusa ne se eno nsoso woye ho adwuma na eno nsoso onya ho abotre esire na nyankopon ema ne fa ne so eye ho adwuma na fi se edin ekade obi a dibi nanso obi wo ho a no wasoa ne men se eka amedi de mintua na menye den mintua so obekan kasade no akeka ne ho so obetua no na ayebo achibidin eba sa no a de on de wasoa ne men se kanyini wontua no wono so no omutimi ehwe sunsumu mane betua ene na chese enipa beda kafi papa Odifo Samuel ewo ahembobo ano Ejaba family house na Odifo Samuel tu si ahembobo ano faka na so kwa ahembobo ano anase manhia udi onye sipe ne number no egu TV no so mesa ma bobo akere mu fa number no ne frɛ so frɛ na nkokora na busa obi biala ohwa wahye dwa anase wo ne na manhia anase wo gina manhia fie bia kora ni modue busa ne firi se omo nyina nim ba bia Ejaba family house wo ne tumrika fa wo haw kokoda no na minim se eye obo ade pa bi odo beko no ubenya ho adanse papa Odifo Samuel ne number no tie 0245 479 724 0245 479 724 and I say 050 61 57 020 050 61 57 020 Odifo Samuel ne number no
ofre no a wono ankasa beje oso na wo ha obi a eda so bia no wo de akwakoda no yo ye wie de sa ene na ye bekọ ya boafo no em se na se yentwa ye homra yetwa ye ho baba no na chese wo mo aka no kura atimi aba bedu fi se ka ho nsensem tin bibiri aka kwa so a omumre no ye twam se yetwa ye ho abaidie so omabu omumbayo dodo aba no ye no mbedi nkomo ye kwa aba. From the hills to the city square, Ajaku TV is everywhere, telling tales, keeping old songs strong. Join the rhythm, sing along, feel the drum beat, hear it loud, voices rising from the crowd. Every frame's a piece of gold. Ajaku. From the hills to the city square, Ajaku TV is everywhere, telling tales. Yo, yekoya yaba. Onyene. Papa. Ene de dwamena ne onu aba yese cousin sem. Oh. Se. Nenso so menu mienu wa de adwuma ne yebeye. Aha, yebeye. Se akrantie ne o maame na ko obi afum. Aha. Nti ohwedin no se maame. Se ebro na ka de gina ho ba miensa pe o. Ozinti o hwa yenye ndai. O se maame ya bande ne aba. Ai. Wo de yemumu mienu ne yenya kuane ne ba. Se de be ya na ni mere be. Aha. Ti amu wi krofo ya ba yenya kwekra ye be bie pipe si so. Ai, na waboka. Ni aboka. Na ohene Papa. sisi asasi so eti. Ye nuane ye di. Babuwa ye ni. Ye nuane ne de no kwasem ni emwa ye. Esanse ukọ edwaso na ukọhwe atoso niema titiri meto na mafu e kana carrot ni nua baby ni atoso nua ni bi e di kofie se me de kwakoya de eni simanum na hosuo ne ni su sesa Me bai yenko ne enkohwe sinibi yo na de nti ameka kosua ye die kosua ye die mani fi ye nyina nim se kosua de ye maame no anase ukọ baby a ye nkosua wo ye kurom ha baby ti se nang ye nim ye papa yi da ko farms ukọ koto kosua ha kosua kan kosua krodin sa ene de abrofo di bi ba befrem na brofo no kura no enya abrofo a ye be kan se British abrofo na se US abrofo Asian se abrofo no atonu boasia ye di niema bi se group bi o se tapenten bi no de aye yoke afi owi a no de aye kosua no cover no de aye nsuo na beta ho no owi a no de atu nsuo no obo de se tete bofro tu ya e ma me ti se ya no de atu adwunni no de ada na no de panie bi awo no na afomu kosua no de ade bi afa no de brush minim se kosua etimi de polish e fa on se di shu na twam ko no ma boaboa no a na fi o ma ye ne se we di international kosua international egg papa hey ayiri yo Jesse, me dwene ho a mentiase ne ye de abre se yenni tap in time ebi kura de kosua no o ma sheda de chip ya ye de share phone ne kete na ya last size na ye de my man e de microchip ketwa kosua nim ti wa wo de o se o minimu so wo be ma ti se nka wo se no kosua wo mum o di share mu a na eda wo yem wo bo se o instance ni nyina na connect to chip no nti wo number bia ye frɛ wa na wo bre wo number bi wo ahrawa so number chese me gine ho amenti ase amane hunu ni okro ya ye wo mu eja eje se tete mofra TV nko a ene betimi abue omanfo no bia ni wa e wo niema nketenkete bi se ho na ya na de bia ye ba ye tufo se ya wada wo ni ehia e wo edawanim ho a aya na nyese se bia kronto se bia nyaado ya boye tirim e na ye ka se bi keke o
ebusuafo obi eko nhyira akọ ne nyame anim akọ bompa ya sere nhyira kakra na aka wa awurade nsem mu no srema ejako na onyankrompon tete kwafra mabasa ya dom prekese da madwunu nachi na nimdie ni nyansa wo ne de opese da ache onipa da sani di na ni ko twa wisi hunu ne eba bi no ebo amom ye hwe ohene hwe de ekoso memory chip chip ya nka chip de ekope de wo kosuye mom ye hwe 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 kwanya ya faso womo na aye fe ohunu sunsun e wo kosuya papa enso hwe we ya ye e de ahihye create mo de hwe yoku ni ye miegu ade mu ana ayoku no ko dada se yoku aye miemia no bentu wo matwa dade no kosuya ship e fa no no to de we kura yoku no pa che se udi aba wonta to so de mienu na mo na ashim enkofu wo bone ho adwene hwew wa ye kosuya wie wa wie wa no ano no eni kosuya sa amena se ni na ye anu o polish ne se de sa ye shan shoe so kusia ya na wei abadwa so se onipa dasani oba wo no enimu ne yam na mo yehwe o de hwe tete no ankasa kra no ana ye tam no kusia kra benya bi di na edin tise o yare bi na ma me akoto mienu bi ne ye na okuna fawa no na okra ba ye de ba kokura sho se ma na ya na ejei ukokoje ensasi wanim se de ope biara ye koko divoire ne Burkina ne nkura akai uje aduane ne nsante se die yemua ne kaipa be afi apem ahankron adiokron mienu ne miensam ho na ye de kosua mo ya ne afi enso ansan ye de kosua baako sei betu aduane so no na chese ofie ye kosua baako na chese mo asikafo na enei atra kosua fedie kosua ye no hwebe bi aduro ase titi se kosua de chembe ho ni wodi kan yi ayi na firi ho wo yi chembe na firi ho enti ho no wo hwane ho kosua na sa o kosua foforo ye yada kosua no wa o kosua wo no so hyemu ni ma kokokoro ni o bre papa chepes ne gu ni yemu ana na eja sesei no die nipa da sani wa boni trimu pose wo ye boni no wa pe ho mfidie ene wanya ho yi paint ahodo ene wanya ho tap and time ene wo pe eniema eni kosua su ene ne kase ne ne kurukuru wa ye nyina ye pe na ohene enti o miegu bento mo dia ba onipa da sani kuro we mu ohene ma mimusi ase sa boni wi Ghana fontimi ni Daddy hu Ghana ni a obaka se o ye kosua say ama ye tiri mo den ba ti ye nuru pempen na eni ketenketefo no on so omo de free efom agudie tuo omo de free eniema atonton obaka se mo na de be se ebeye kakra no eso o mani omo be di search like be se ebeye kakra omo be di wiase ano omo be fra mampanifo nyina se momra mukuro we ne boye sei ne ato ni atuaka ni ya fra mu amaka nyina ne esi betwitwa mo de akomayanka wo si edimbe ye konbifo eho de omo asema sankrofo no ekwan ya wo mu di wiase pese efaso no na enye niema bi ti se nko a sese omo etwechele wati koko sese omo di koko China ye ba wiase o China ne eni nketenkete nkuro emu hin ne yesi edua koko omo dua hata ebo hata na machine nkasa na ebo sa enne me se ebe kakro mba ye nkoko abekrom ombe ye dipa moma bekrom enkrofo we no na onipa dasani a oba wo boso menkro abusuafo moma enye ne free yete ha ne ese wonim red ye hunu kwa fa so saa ne bowure mu ebinie hwe de kwabrane aboni tirimu posa wo ye bone wono ate demo ahedemo ye mfidie wo ye sausage ayirum ne brebo no ne saa line wo brebo wono ate ene wo ahedemo no wo ye gizzard abusuafo ye buso gizzard ye ni fie na ntwinam pa na we gizzard ye ni fie gizzard brebo ene enamu ade a
onyankopon ye de ma aboa ya ye wie efiri adibo mfiti ase ye bepemene abusuafo ye busa gizzard ye hyedem na eye akwabrane atimi asesa eniema nkokɔ mfita no ofra no nsuo bia enu minim se o kire ye se ebinim timi ye se anase ono ana eye aba market na mepe ne number no mabusa na ejei ubusa se o ye ne sei no o ye de akɔhe heu o twitwa o kwani achigu a o twi ase twintwa na do so o be we sausage no aha nu atwitwa no nkuru akama on sa se na ntwinam so aha nti wonu ye udesa me a niema wo ba wie no na ukọ baby so ukọ ama akwa yi o mo oye criminal se o pa che se na ntwinam sa ade na ewo ho no na fita nti ade mfita no de fa ho eno ne sa ade no ti nampa no eni penti kokọ no ekoto nso de eno agene no na mo hwe kosua minim se tap in time se penti fufuro bi e wo kotonu wo baby nem so de ba ye eba no so cheap ship no otimi ye cover no kura no abana na edura ho no e so makasi kosu utimi don sa bomu ye no kwa he na enye edawanim dwumade so a obeye ehifa eniema wo se ye di ye yankasa de ye di kotwe wisi de edi mfrumpa ebese wo nipa ene ne daache no enu ne da wonim ye de yesi ebeye ye de ye kire ne ebue Ghana fo ani e wo niema bi wo honom a ene ekoso onuane a ye die enye kosua yinko a wo ye ya akra ye de no ye se ye papa no wo be ko ba bi wo be hwe ye bie boto bia no e wo dwa bi so kire wo a wo be fifi mu bekom na kwadu wo na nanka oni anka anso hyem na oni amango ono nso hyem ubusa won se niema fita be na ayesa atoso niema ni nuaba yi ho a ubebusa no anyenso a na e carbide ene ye di ase eno kura na yesi eye papa na nyame aye no a abadwa so no onipa da sani atenase abonitirimu pose obedi bone eno nti o ma na bre chinchina wo mre me de sesi a meti hei me yenipa mi pese me bo baby a ya me kon nanso me ta to bi wo shop kese no usua no aha de bi wa ma to bo ji aye no fefefe na watimi akura mi se de kura o bag se yewu abra me fa me gire ha ya nkosua farm da ku farm wo ayi ya akropon ha akwa kwaje wo de ka ma dia be ni be kire baby a ye kosa enkransa no kura ebu me woda dia ya yen kuko benya wo nkosua di kama wa ko farm ho ye wo be ne aja wo fie ase he ya na mai bi ni fie sinsen soro sa tilapia ensuomunam e wo nase nsuo minim se da wo ha wo de ye ba ni awibi wo don satene so na papa ndi ade na che wo che no de atuja so atonse na wo toto amiawe ni agi ensa ne ye kakra kra wo mechire ho mo me ye kakra wo mechire na afi na me na mo no gbegu me no wo na mo pa mo de mo mra tete mofra tv ba na ma hwe o ye fru na ba yi wo size na Evusafo ye kan tonte ye nom sa no ne ye fa adwene ye kan asem bi a esie nye bosremuka na no na mom ye nye ne firi ene wiase yade na doso dodo na monim de nti a liver ye sa na ye brebo de bie ho problem aya na to da na ye de akwa hye galamse nko a moboa enye no nko a enye no nko a yes enye no nko na de sa wo haw ne ba enuane ni ye nuama ye die ya ebi wo honom a ye de rubber ene aka ne no agya ye to wa cha mekan Kumase eye Dr. Mensa kwankwan aduane fo saso aduonum ai me papa ya osekuvi de na pe me se papa me kan hwansa me ka fritire kokatire no mame amagya ato ye susa afia pema de ya hankro de wotwe miensa de wotwe nan me se ye ka hwe ewo Kumase eye Dr. Mensa won mo saso a wachefo na ye mfa mu awroba mu ye de gu ahaban mu kama correct Roba no so ene mu am ye hu say
dodo no bi ho a chemicals ne wo mu no de aduane gu ma ehye no na enane na echi sa yade no anti sa chemical ma sesia no wafu no wa ye bre obiamfia na ba sa ba pin wo da wa sa minim when you from na de be kasa enyema basa enti wo wiase no ayewo no se ya ne yesi ebre bi atwamufo sebi ekronto sebi enya do mo de no mo gimi afei na yehunu se eni na se sebi ye de ye ni adwene enye kura enei na ne ya ye de aduane gu rubber mu ye ne enim nyansa na ahaban munim ahaban so fa so bia na ewo so ohene wo de ma enkuto ye aboabo nkuto ni ko se eje wakua mi ntwa no o ka se mpanyimfo nim nyansa onyankopon bo nipa ode yempanyin badua yensem ansa na ye ba anyini ni mude sa enti ubonse first yesusu aguna wiamo ase me nana ozimi kutwa woma papa bi ho kofi amo papa mu kachi ozimi kutwa woma no wakutwa no woma sa na ya betai na ye di wofufu enti panyin hwedin no msi duame aduro sa duame aduro nenso na ya tira say yem fadua na ma ye fidie be yam ye de fidie be yam yes obi adwuma na me bisa o afidie ndi o de be yam ampa ebe fi ebe ye sa pepepe ebe ye ntema ma na afidie no ho anese no ewi ko na anese no wi a ekọ hin mo ne se no red no da ewi a ekọ hin no wa fre banti na mu na ekọ sa obe dibi o ma mi dibi u dibi ukunu dibi o yire dibi enyu obia na nasa no so betimi dabi eti na obehwe ana kutukum anya ne saso na jade yade eti momaye enkan wie ba bia hwe asifri ye no na de bia me kasa kwase ampofoje tudwumbi osi yenya ne atie yi ansa ne yakopa ne hoye atena sa ori osi broni wa anya ne krom yanka abeko eti yenya ne yetie yi ena bronchire nipa ne bebre wo ho amoye ganafo a de ye ken wo mahu nti ono no oba Ghana sese bi no to woduro nketenkete ne wo manya aseta yi no de ahye ba no wa na ha de enu anu odi enya afi na wo be keke fufuo bi a eja me se me yonku bi mi ntwa no obdi abrofo no ba ha no monsra hwe a na efe keke abrofo no obi age na potoyo a no obi age ne meko no obi anso age na kekeduro no obi age ne brebo no obi age na dua no mu de atwim kakra abrofo no awomo ahunu se dabi so ya kire ni sam tete ade no ye papa enti netie no a ye de aye ayo ano a ye ntwim yes blender ba fa dabe aha wono bra blender enye de bia mpo na wo bewi so sa bra dabi apotoyo ano unya daji pa tobo kontomri ye na odi je ne che wo so na kofi wati ja wakua emani na wati so kakra na odi eguso awurade Christ na kosua papa mienu bi da so na se wanya kobi papa no bo centralize makelesi enye kobi ya nei once na si so na anya so dabi eno de yesi ye de eniema bi ene kobi nupra yesi de bra wo koto ne se once na sisi so a etre se ye enye papa ni bia oh ka ode abia na body ya sonson se ye menkeni so a ya piepie ni sa na ode ba ni si ya na o na wo sene no ayu na bosu a boko kura ye gina kotko ho to kura kane no musuo num ye de num suo de num koko ade ehye na nyame ye nyansafo o nyame ye nyansani abusiafo oba de ye nyansani enkuto wudi nkuto di emu ye chi nkuto papa na wo se ukoto ko se ana se masa jise wa nya da gomani papa na da gomani papa so wo de nkuto ye yi no wo chi so pa ya ye duane modia wo be fi wonsa enso ene ye ko no ne se na ame abusiafo yade a eni aduro ene obi a o se me ko sesan me brebo yesi menya die yade yesi enya dodo nara efri yenuane kosua yede roba yemiemie free ade mu aye yok abusiafo
we ni papa mu ni say ye no sa dia ene na che say hefa ne yeko ye ne sa hefa ena yeko ye mmoa emma se di yare sabia no so da ne da ohaw na da so ko no enu a ne ko ho na nye gadam se nko a eje nnuro ya ye di gu nsuo mu nko a e di perform agudie enu nko na de yare ne ba atoso niema ne ye nuane a ye die ukọ ba bi pa na ukoto ekwan a ya fa so a ye di nuane bi agu edan bi mu ye di eniema ne nnuro bi ne ensun fitamfita gugu ho ukọ bi sa wo se ye ma no abre na wo beto kwadu be hwane ne fa abre ne fa mre kwadu green and blue there be beba se sankofu we na ye no oma ye watermelon so aye kwadu aye se niema bebra no so no omo de plastic yo e na eye enti kwadu ya twini twinjan na me busa se aja dodo mu no a wo mo ye no ko he aye ne ye se ba ko bi omo kire ye kwan abefo kwan nipa ni bi timi fa so ye ko ni bi o ba Africa mo na eba na wonu ane no a kosua we ensi so afia de ebekesa kosua we wo ko na manfo asalai ewo maami bi choba anaba bi eton mo na wo so to kosua wo bo kosua no ahwe esanse wo betimi abo ama wo sa akoa enye sanso a wo mini to wo yem obi frɛ number no ada na wo mu ba ben wo nyan se ohinu ya ho a chepo da ye mo chepo da ye yo me kwa kwaje abo afo krato aba mesramu yenya ne yatie yi yetete abetie na ne chemu ano tete mofra TV de makase aha nipa ene ebeda na die aha enye chenchina atwan se yanye ya yene onyankopon wo mansotwe da bi nemum yenya dini na yete abrabo ase no de ye na ye be yi hu aten na ye nyina ye sua na ye de age oman mu nipa kakra enkwa asiwo na obi nim daache de obabua obi ye kwa kwaje abo afo nkrato aba ye ba ye beto aso. From the hills to the city square, Ajaku TV is everywhere, telling tales, keeping old songs strong. Join the rhythm, sing along, feel the drum beat, hear it loud, voices rising from the crowd. Every frame's a piece of gold, Ajaku. From the hills to the city square, Ajaku TV is everywhere, telling tales, keeping old songs strong. Join the rhythm, sing along, feel the drum beat, hear it loud, voices rising from the crowd. Every frame's a piece of gold, Ajaku. From the hills to the city square, Ajaku TV is everywhere, telling tales, keeping old songs strong. Join the rhythm, sing along, feel the drum beat, hear it loud, voices rising from the crowd. Every frame's a piece of gold. Yo yekoya yaba na yenkoma etosu mienu anu odene se yegusu bodewuro unim red enye red nku wiede ya yekrum ha me wuse police pani gina ho de nenso alleged say bia adono minim de but nipa yi yensa ka ho a woni ne yire so woni ne nua ba so ohwe eniema egu a me de mi hu ni say meka ne say enya de a ebabua nipadua no a yebeka say enubone ebi ehudwa na omudi na ohwe se de yeyiyi na kwagu ho no a mesere mo enye no nko eni enema yenye sika enyuma bebre wo ho na de ebese wu nua bi ba da chene de mesere mo
mum yenyi na kwakora yenya ho adwuma ye kora na ese Ghana mranche ne mabawa wo de mum yenko ne yenkonko hisi ni mra ene nia raw ones a omatete ene nia oma process a omodi bi eye egu nsam edi be sha kwatashi ni na sefo no e bi kwa so na ewo ayi enti no sa na ma bebrebe o nyina no eye na me we ene ni ko ene ma omoto dumpa right yeah dumpa dumpa for and also why to business that's cool good and so you show people there I'm going to process but anyway I said smokers we should yeah process we have the red and the pink yeah penta okay you have been arrested all right so where are the wrong okay so far so good and then the raw ones are omatete ene ne oma process a omodi bi eye egu nsam edi be sha kwatashi ni na sefo no e bi kwa so na ewo ayi enti no sa na ma bebrebe o nyina no eye na me we ene ni ko ene ma omoto dumpa right yeah dumpa dumpa for and also why to business that's cool good and so you show people there I'm going to process but anyway I said smokers we should yeah process we have the red and the pink yeah penta okay you have been arrested all right so where are the wrong okay so far so good and then yo yekoya yaba se medical kase eniyema etwagu nyina ayo nwanwan nyina chire no eye inipa bi ena eboye ichidom omo na so ya sene se de beye benya mekan se eniyema se woman anase ahinta woman ye ba yi na kwaade a kire mo medical kase Odi4 Samuel and prayer center Odi4 Samuel prayer cancer and center so ni nyina eka ho me brofo no no afansa Odi4 Samuel wo menhia mekansa ahemboboa no Ejaba family house na Odi4 Samuel Odi4 Samuel si bibi biara hawo fa bedan se obi na agi usika no mpese wode wade be ma wo obi na ato wade no mpese obetua woka se bia busua nana maye wadon risika kokko obi adua baabi na mu hunu oba be ma okwa ware a enyiyi sebe oso daye basabasa oda na obi no aba beda kyese eniema basabasa se obi na atu oduro se wonko ade ekopa adwuma ye mfawo obi kura hye obose ekina bra na beji sika ikosha abrabo ase na ade akyinya na okoya oda kaka motobi omaw ni nyina Odi4 Samuel se eyade kitu bi no ahunu ho akwanya ene hawo o se ye Odi4 ayafre no ene ye Odi4 so a wono ankasa akosua ne de yafre no entifu ani kire eye ahemboboa no menhia o se Ejaba family house ho na Odi4 Samuel o ye de wo nane ne nkotena se ne ka wasem kire no na onyankopon nam ne so ebe yo bisade ama ne number ne de ene good screen nane no ye mpon no mesa e de atodwa yo ohene papa sesi ai de ekosu ya ehwe yi eti still no ano ye bodawuro se enubone ye nya hu dwadie ni ade no oti mia mami ni papa ye oti fomo eti ugidi se wo na adwuma ye wo de anase obi hya akiri sese niema egu a ye ma chichiri nkufu bebrebe yesi ne ye de bi hye ensa bites ye de bi yesi laka ye de bi yesi na onnom ne sa ne se awia no nam na awia no bonitirim ka ho a obi a wo ba bia ga ne ntatia eja no kwasem nie enchepi ena emse western region ho baby ye koye na nipaku bi akwa chichiri kurumu a ewo doto forest ankasa mu ya chese wo mu de ane se enubone ton
ye twa nnua ho say jama minim night club wo ho bibia ho wiase bia bibia wo wiase na we no mu bia e ka ho no ye nim say yesua mu nyansa omo de be yesua se nanso say ye ka no ebi no mo bubu nnua e de egu omo asum na eda wanim de ye nyan ka esan say jaisa ye nyan sa ya jai kan so nyan ka da ye ka de akosi say hwe se enuro a ye ne bone kwan so ne dodo mu eguo ene niema bi e ka ho no me de misusu se nipa bi hwechiri yes esan se wo hwe niema bi e ka ho pa obi di enuboni hu dwa papa yo tiwe okofa ne hwe ne dodo eguo ya bona kuakuo te se force bail ene egu ho ase ntade ade kro ya chechire ene eguo ne se ebi wo bottom se gufa kire se wo hwe pa ne dodo egu ho no mo a so obi nta kire ene na asam no eni enyan na we ni eguso a ye boy ho modern se red no a ono no oji apaka etena mu ma amanfo bo no yoyoyo eba ye radio eba krom abusumi no mi ye hunu ne puma bi sibre ye hu ade papa bi anso a sabi ebre ye babuno sai na sai wo mo na emu akwadidie ma ya ye nka bi aba adai tiwe ye ba kan say apolisifoɔ ya yo madwuma yi mo yade ana omo yade no mo nkoso nye ne kese no mo hwe kire ya na etoda enye wo mo ya kire wo mo nko a obusa ho say eye dai eye ntate adwuma because esan say nim say ntate eye wo adwuma enye ba ko nye mienu we fama we na we fama mo enti sa adwuma yo no sa ne koso oni enuboni eton mu te say ye ni coach awisi ehunu idi amperifo tu wana mo na nye sa ye omo di bi ko shebetes ye di bi akọ front of it tofe ai edanenum kokwa na wonu se eno se obi akoma abrewa bibia di abrewa ni gina obo omo na mu awuo nyina wonimu nyina no obo ndi wasi we ka ho we so ka tofe na mane bubu da obubo unnecessary ni so dia nani asati esibitu ebusi we ka won de eduboni tibi ye abusiafo me kaya brantie bi pa Kumasi Ashanti town wanum no bone no a na omo ekire omo enum no ebi ebe park car na cortex omo si ya na kinkinkin omo kra de omo amfatu omo si ya omo aka de kri no na aka na ya so de pechi no no de nsa ball wo hu sei no say he me officer maybe a mayira da me wonchi mi o mayira ye kura de pechi wo say wayira we wura wo no kura ko hwede adumoni timi ye obi nso se dado awura ne tirim na ye ka ade a enuboni no eye ye mabunu ne nipa da sani a anka ye mboye hu modin da se obi abedi mudwa obi ko num bi obasofo la ha o te nani no o mankra so umbisa se na bese wo se o yenuri minim se nipa no driver no fa no kosu nwan ansa no wo nu se wo dura na mo na obi num sa wo begina ka ho no opa ya tafu en abangro chese mi nyina se wo tek ya ko tek you de chese wasum enyum to obu base sa na wo hwe won mu enipasu na wo hwe enubone no nom de omko wie a eda wani mu tufo abrantie kama kopo sumi nsia ni onware da enubone nom ti na osan ho a ye to pipe wan fa no ho ye se ye pade wo so achechede de enti we osan ho a yo beti enye aba ebusiafo ayeyie ni esremo aprosifo Ghana aprosifo mo yade montonko so na monyere mo ho na ya na de efire no na ya na hia obusa wo se maami ni papa yi ansa no mo bedi sa adwa yi fa ne firi ani de abeduru hwe ne duduo ehyen be na de baaye
Why na de bae eye den a mo anso na mo tiri so eye den egu kam emu kam e begu tro so di egu ye bi e bae se prade ase die mu no bibi na de bae eye efri hen edwa no ehifa na nanamo nam oh me gidi e se wo ma so mu de se nipa na wo no mo do so eye den a wo behwehwe sa niema no ama ye hunu ba bia na hwehwe mu be kwa kodro esan se red nkoi tramadol ya yenim so obi ekwayere sabia na sabia mu ye de se kan kanwa na wote yawo a adokotafo nyansan mu se ye mfa sa aduro ni bi ma no na ema onna na ho na yawo no emrase tramadol ni jumedie baako a eyenie afa de emrante no se dabi ye mpe no aha ne no kra no se o ma firi ho se super glue ya yenim se ye de so mpaboa ye de so ade a abuo ene niema bi etete saa wo beko na kwabrane ahwe super glue agu ade so na wo de ne hwene mesi onipa de sedi a oba nyinse no bosome nkura se me ka do wo twe na super glue super glue ye alabraka super glue na kwabrane gyina nchen na watwe ne mi wo beko nda ne aye herete na wa baba ne nsem ase Lufthansa ebetuo no obi gina ne nchen chese de free ne moma so wo bon se fifiri nkuma bi ase free ade ade age se wa ya se kwan bi obefa so benya cent bi ene ne sa obey sa na wa ko ukotwi no anya like na adu hunu tun na ka hunu twom a eno ano no wona na otifie na ade be o de be yie wo ba hom yafo wasu na so na wo minase ade ane age ede wonu nko na etufo abusuafo Ghanafoɔ yenhwe eniema ye mabunu ye daachi oman no daachi o ye se kwaye a ewo ho no mu ani nua nkuma no na chese ni daachi ya kwaye no gu hotu nanso nkuma na ewo mu no eniema ne wo nsuban ya yen mpanifoɔ awofoɔ omo edi tumi aye hweha ne bi no mo eyo no ebe kire wo man ne daache nti e kire bi se wo konya panyin bi na odi kro no so na mo be ko na nani ayeko aye herete a ye busa brabi efiri nye des o de ba be ha mo agina asem we da wono no wo mo na be nanti nipa tiri so no be kakra ni e wo se mo mfre nipa no mrama mye nyina mo so na me nidi e kire wo ba bi a wo fire a wo ba so hu enti wei eni ye ka na wo ye wofo na ote ho na unso ye nhwe ha wo niema bi atise ho oba no beko beba na nani so hrete wo ka bibia wonte ase wa ye twintwan se bodejo ade bia ni ho no mu a wo ka eyeye sa asemosie wo twe no asa aman wenu nyina won insusuaso eniema won ko school omo yo enamfo omo fa enu boni hu dwadie eni ninum a ebinom di omo ho akoshem ye de etufu na se dodo no so no awofon bebri bom ho modin papa e kama me ka ye chi akoda ye hwe no ye tunufu ye de bi koma asofo ye mapanyi bi tunufu so still abrante ne beko mo se no sa no na debi se ye na kwada boni o se en kwada boni school ye beko aswanse ne wo ye hwe se en kwada no ya na wono mu atena tworo konkro ka wo se tete abofra no kwampa won fa so no nyine a wan firi ho hwe emofra no wo mu so a ene yesi yenye wo mu duru ba bi a wo hunu sa ade ye hye no a otinka no sei na ne muamia obeduru ba bi a ofa yonko eyeye no eho na ne ye no sase ene ye mofra no free secondary school sei kura de secondary school kura de ye class 6 class 5 JHS 1 na kwada no wahase wo miemia phone so ko ba bi a ye de hwehwe ma ho oduru ba bi a na afi wahwe cigarette no se de ensa no mo ye no eniema bi enemo fra no ni se de ensa no ma wusie ne ba what ene chain ba ko da no ko mu a e chain se de ewiase nyina Goldsmith o papa na ne dia na ababa wa bi akọ night club o se disco chese o ginani ewie ya na mehwe nim se ye betimi dia to so ya ntimi so amfa nto so a enye hwe yo na o ginani wie no
on say ho no match a few minutes. Few minutes ni buy no da yalesa bia ye man drip. Adanya Drip no a what ye mu no ni few minutes buy ni e de ade white a chechire na abam no afri ne forma beduru na ha ye yi nanim kwa wajem. Edie pa ni si ya obi o di nani anado no na afi di akoko wie ni wui. Edie asem enye nyema wono nom ye fra bibiri no. Enu boni num na doso. Enu boni num na doso ye de ye tufu. Ye tufo yesre Ghana ban His Excellency Papa yesrew ma asoya ehwe yayare sabia ni ye nro hu nsem omunye ni fre na ebroso ye mabunu no sei na kwaya ye ka no eni nua nkuma no na sei na oman ni da chebeye mumma mofra no kwan no eye sa we nu mo enye dabi na kwada wo fam no fo ho a o maame ba beti no akọ enye Ghana nkwala abofra no e maame yonko no bai kwaku na de na o maame yesi nko se me nko na o maame no yonko foforo e da TikTok nyina o foforo bai no obusa se edi enti na kwaku o maame se oje wakọ so nko wo de ne sa gbo no fo no so se no fo na akwada esuko no ma mfie mienu mfie ade ya nye no nu nti wonko woda ho odibedi agro si wohunu wonyina ode no fu bedi agro akwada wo se wo ma ne maame enna anadwo no ene ono nso so wonhia no fo boom talent da wonya ya wani bi de na hwiri tiri mu a ebise oba me yenko meba yo atiefo ye keka ne se anasa agro asampa etoda ne de bia yesede ne nsusu no awofo no momma ni nye dene abranti ababawa ohwe tetemofra TV a fabitu hofo na ye de betimi sede be ya ye benya akoapa no kwafo wadi kakra hu nokure ye ka ne nyina de yi ho atan bibu atan nye yi ne mum mitia na so mo se ba bia awokọ no ho otro medical kan set tetemofra TV kila bubu kila anase soja idiankasa ne Collins Manu we free na wotwe da no se de mekan ye no yedi no eda brand ya 20th e wo kokoso sojala e chiri ho akumase kokoso sojala e chiri wa baby e fro se tikim ho na yedi soja ne 1 week no tinipa e free chiri benche ba nyina no fo ani chire kumase sojala e chiri wa bekan se tikim na kan so de baby a be tie ama pa sofo la ne Abrepo Junction usi Abrepo Junction na se ope tikim ka no onsa ebeka anase sofo la omuka no trotro ba o taxi so eba ho ye ni Abrepa TV fo banfo sinifo concert fo ye ni abra chese na wotwe wi no esese yeko na yehunu kwan a ebefa so de ye nua no na yi kra edit no aba na wotwe ni mpo no enya agrofri se soja onu anka obeko baby biela nua meko ayi a soja enka ho ne nenam odimachi me mane ko bonsa oyese chese oyenipa wasomsompa na abani se ya sebe ye nyama abusuanko a ye nyama abusuanko aso adofo nyina beba ne nyina akeka abusua ho ne yedi ne na wotweda no medamu nyina mase medical aka se odifo Samuel wa ahembobo ano anase manhia Ejaba family house ho na odifo Samuel wo gine number ni bio sede mekan no se bibi hia wa ne frɛ no na akɔ ha onyankopɔn nam no so bɛyi wa bisa de nyina ama 0245 479 724 0245 479 724 ana 050 61 57 020 050 6157 020 Odi for Samuel ofrena obejo so ohene papa yanka yasim bitwato ene obre na yebe yo
Eja we de ye de yako kese ye de ma soja kila bobo ebusia se omonko se de dade ebu ano na se ye no mo na emu ya emu ya se de me ye mu binum ye te no me kura nure ya na me te ye chese na minipa fofora wo hye mi mu no afiri mi mu ezan se ensem bi se ya na nye de kra be ma sei nye de kra mi hu ne menene kasa ne o ade be che kra kire se chese obi obefre bi se no afre me kra o hye me ma des ni ade obusam se be chese dio ni se no odi nkra ya me be ma busu nyina akose ene kafra nyame adoma edabnada de odo be ba be bo do ma be pa busuya eni woni suo yesi de na kira paye no no ane epam nti ye be ba ni aba be cheche busuya wre na yaka ni sei no na yetu adofo nyina afo se ene obi anya ni fire ewo aduane semu aduane die ebetime kum aduane waduane die mu ebetime yiwa firi honomo sharp tietie mu pa se wo de aduane te ho atoso niema tutru ebi ho honom awde beto honom sima ba miensa kodnum na esesa ne su se ye kwadu se yanka se ye bofre amango carrot ne sa ni nuanom aka no abusuafo moma yenya ne fire jenne ene ne nkro ne ba ene wanhwe yi a ye de carbide ebe hye aduane amodi ye ma menom ni aprosifo ne ye ma mpanifo nananom mama hene ne ye mpanifo ye sremo emabunu nananom ahimanom so ye mabunu ne ye ba awa no momientu omfo ene ma awa no bebre wo be ko ne nubone no na ase no uhu ababa awa pa ne de ne mfo nyini kane no trew ewo kumase krodia imu ana Ghana ha se na no otia eja haish assalamu alaikum jamaa nyamin kan yo mo medase pa yo Titimofra TV ye bra na ye be medical kan se Titimofra TV de enye TV no nko an ye to dwom ye bo live band ye yesi ni concert bibiala wo ya e de ni gie bebre adofo no ofre ya band no ho ye beba sebe uwo da mansa komi bia na uwo abafie ope wo mo to dwom a ni kan chechire busunya were so a e Titimofra band Jaco, me danu me baby, so microphone na me to dwom ye nua kila bubu obehwe na be matenten malakas isen kum na je so wo so ne cheche nenso ene de o se obefiri yentamako ya ka no so ye hwe akiri ebre na ye be edamu nyina mu ase se mutie ye na wo hwe se ne anase brada no mumra mbebuaye nemum na wotwe se ne soso yebesa ba betenase na yato edwumadi eso nyame nhira mu nyina. From the hills to the city square, Jaco TV is everywhere, telling tales, keeping old songs strong. Join the rhythm, sing along, feel the drum beat, hear it loud. Voices rising from the crowd. Every frame's a piece of gold. Jaco. From the hills to the city square, Jaco TV is everywhere, telling tales.